Pakyɛw yɛfrɛ me Gifty Ano. Mekura Bible. Pakyɛw mekura Bible yi. Maa Gifty ma wo nne so why? Pakyɛw. Sɛ asɛm a mebɛka yi, kadi m'akyi. Pakyɛw me din de Gifty Ano. Mekura Bible. Pakyɛw mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ. Nokorɛ. Menni torɔ. Menni torɔ. Awurade boa me. Awurade mmoa me. Ɔbɛboa. Ɔda. Ɔbɛyɛ Gifty. Amen. Ɔhaw bɛn na aba? Deɛ di kan wowɔ mfie sɛn? Pakyɛ me fie deɛ mentumi nhu. Wo maame ama wo date? Pakyɛ daabi. Ah, yo. Na ɛdeɛ na ɛkɔfaa yadeɛ yi baeɛ? Deɛ ɛkɔfaa ba no deɛ, ɛno deɛ menim, mentumi nkyerɛ deɛ ba na menyim me ba abɛmoa yi. Wo nso yɛ abɛyɛ te sɛ agya Mensah o. Biribi a wontumi nkyerɛ yi, yɛbɛyɛ no deɛ ne ayɛ kɛsi no. Na menyim me ba abɛmoa yi, ɛna mewɔ ɛnde menyim no deɛ na menyale. Na kyerɛ sɛ yɛamfa anwo. Bakyɛ dabi yɛamfa. Woyɛ obi a w'ani hunu adeɛ. Bakyɛ ae. Okay. Ɛna mewo wieɛ no, akwadaa no hyɛ aseɛ sɛ wɔnanteɛ no, na yareɛ no ɛba na ayɛ m'ani so wowɔ me, na ɛyɛ me na nyanya kwa metumi pusa saa, m'ani so wowɔ me na ɛkeka me na ɛyɛ me hene, tumi pusa saa na me nana mo sɛ ah adɛn yɛamfa anwo me nso no wɔn nte aseɛ nti saa tam no so deɛ Ne yɛ ɔwasa. Ɛhɔ na yɛte. Ɛhɔ na ne yɛwɔ. Wo ne wo kun? Aha. Me me nana efiri Adwira. Me nana ba efiri Adwira ɛna bɛrima no nso firi Asante Mampong. Nti hɔ na wɔn kɔ tenaeɛ. Ɛna bɛrima no kaa mu no ɛna yɛbaa Adwira. Nti hɔ na me wɔn bɛfaa me kɔ hɔ na me kɔ woo me ba abɛmoa yi ɛwɔ hɔ. Aberanteɛ yi a ɔde wo baa yi? Mpakyɛw ae. Wo ba no no? Mpakyɛw ae. Wo ba ne ɔno nko ara? Mpa daabi. Na ɔno n'akyi no wowɔ wowu bi. Mpatsɔ ae. Ɔno n'akyi a w'ani yɛ ɔya no nyinaa mu. Mpatsɔ ae. Ayɔɔ. Ɛna mede mede baeɛ. Nti me nana de me kɔɔ nsusɔ ade na kaba mu. Ɛna yɛde yɛkɔɔ nti yɛkɔɔ no ɔmo kɔ yɛ ɛka sɛ sunsum mu yareɛ. Nti ɔmo de m'akyini saa nso yɛhu baabi a ade no firi. Mo fie anifira wɔ hɔ? Aane. Mo fie anifira yadeɛ wɔ hɔ? Mpatsɔ, me na me, ah, me nana baako. N'ani firae. Ɔɔ, no ɔwɔ sisi a. A n'ani afira. Mpatsɔ, ae. Na wɔn si sunsum yɛ adeɛ no kɔ wɔn ka nipa koro a wɔn si sunsum nti ɔno asɛ w'ani no. Da wɔn ammɔ nipa koro din. Ayɛ a memu suit o kasa gu akasa mu no. Ɛn deɛ wɔn ammɔ nipa koro din. Abɛɛmuwa yɛ ɔne ne ba ɔno yɛ ɔba panin. Mpatsɔ, ae. Nti ɔno no na. Wowoo no wie na yadeɛ no baeɛ. Mpatsɔ ae. Nti na wowoo no akyi no w'ani no firae. Mpatsɔ ae. Na ɛyɛ dɛn na w'ani no firae wotumi waree biom? Wohyiaa saa bɛrima no wɛn? Sɛ mɛ ɛnde yɛne ɔmo nyinaa na ɛwɔ efie faako. Yɛne ɔmo nyinaa na ɛwɔ faako. Ɛna ɔkye ɔkye wo wee woɔ? Mpatsɔ ae. Ah! Na saa time no onim so w'ani yɛ ɔya? Mpatsɔ ae. Na ɔno no ɔni yerɛ? Pakyɛw daabi. Na saa no ɔyɛ dɛn na sɛbi ɛsom ɔyɛɛ wo lie a wopeneeɛ? Asere Gifty ei mo nyinaa nso mo yɛ bad o. Obi a ne ne ti fiefie akokɔ hwɛ deɛ waakyerɛ wo mo nyinaa kyewe. Auntie Gifty na ɔha adaa wɔ fie anaa sɛ ɔyɛ deɛ? Oh daabi yɛ yɛne ɔmo nyinaa na ɛte akura ase baako. Ɛna ɔde bɛto wɔ abusua nim sɛ ɔpɛ wo ɔbɛwaa wo. Daabi. Ah ɛnsɛm wɔ asɛm no mu o na ɛyɛ ɛda yi because sɛbi sɛbi ɛsɔn mɛbusɛm ɔsɛ apakye a wo nan atensan hɔ ka bususɛm yɛadwene wo koraa wo ho sɛ bɛyɛ a yɛbɛnya aduru ayɛ woɔ sɛ ne nyinaa nso emu nso so nso ɛyɛ wo de Ei, ɛyɛ a mowɔ pena yi o, mmabaawa yi, abrampa, wɔn sɛ feelings deɛ ɛnimu yɛ afo o. Ɛbaa yɛ a na kye sɛ wafe ho na tea electric. Mmarima nso tiri mu ɔden. Wobɛkɔm bɛkɔm anwale no o. Gift ɔne wo wo sɛn? Ne emu deɛ wei no. Wai deɛ naa ne ne ti fie no. Ah, wei no deɛ ne papa angye. Deɛ he? Abɛmoa wei no deɛ wangye. Panin yɛ ɔbaa yi. Bakyɛ. Ne papa ne sɛ nyɛ ne baa. Ah, nti me ana me ne me nana na ekura ne mu abɛpem so. Na deɛ ɔfaa wo nan mo fie hɔ no, ɔno nso wo ne ne woe. Ah. Wo ne ne woo sɛn? Baako. Wasan awo biem? Ah, ɔno deɛ ɔgyeeɛ. Enti sɛ wo mma yɛ sɛn? Ah, nti me mma no, wɔyɛ mmiɛnsa. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no so ne hwan na ɛwoe? Ɔno a ɔmo wɔ hɔ nom. Mahu sɛ ɔmo ɔno wo ne bɛrima bɛn na ɛwoo saa mmiɛnsa no? Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no. Ɛno so bɛrima foforɔ. Bàtàn. Bɛɛ ɛ ɛ givers bla transfer ɛbi anwe o. Ɛy ɛ mɛɛma edi bɔnne o nyɛ ho sɛ obi yale pɛ ne afa advantage. Ɛ odiifoɔ yɛ nkeka saa yɛ nkeka saa ne he na afira na he firaeɛ ne nyinaa a wɔwo wɔn gu hɔnom no nyɛ ɛnyɛ problem. Givers gifty. Madam. Adɛn na yadeɛ nte saa ba na moantu ho anammɔn biara sɛ mokɔpa ayarehwɛ ɛwɔ ayaresabea na mode nenam sɛ honhom mu asɛm hwan na ɛkyerɛ wo saa? Hmm. Ah? Yi ano ɛ. Sɛ yɛkɔɔ n'akaba no a sɔfo no kaa sɛ honhom mu yareɛ no nti na yɛantumi amfa ankɔ. A anka bi anka duro wɔ hɔ a ka w'ani ɛnsɛe. Ɛni wo sɛ ɛbaa ɛnya mfie sɛn? Because wo bɛ yi wɔwɔ mfie sɛn? Bra wɔ mfie sɛn? 19. Na yadeɛ asɛm aba. Woantumi amfa nkɔ hospital baabi a nkɔhwɛ ade korɔ sɛ yɛsi ahuhu mu asɛm. Eti wode nam n'akabafoɔ so. Akɔmfoɔ nso wakɔ hɔ nso. Hmm. Huh? Kɔmfoɔ no hɔ deɛ, deɛ ɛma mekɔeɛ ne sɛ, me me ba abaayewa no a meka no, ɔno ne ne soa gyee no ɛna ɔhwɛɛ no nti no wɔnnim ne maame, wɔnnim me da. Nti maame no na ɛtetee no ara ma no nyiniiɛ. Nti ɔnyini wieeɛ no, ɛna sista no yɛɛ sɛ a, Megye wo firi wo maame nsam na wosua, nti wo koraa wonnim wo maame akyiri akwan, nti saa na ɛteɛ deɛ a, mɛkyerɛ wo maame akyiri akwan ama woakɔ no, sɛ ɛbɛyɛ a berɛ bi wobɛhyia wo maame wobɛhunu sɛ ɔnnie. Ɛna ɔkyerɛɛ no maa akwadaa no, memaa wei koraa ne me nua baa baako na ɛkɔfaa no baeɛ. Nti ɔbaa me nkyɛn no, ɛma yɛn mmerɛ kakra mu no, Na afei de akwadaa no te hɔ no a, na n'ani so yɛ kekrakekrakekra, na ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔworɔ ne ho nyinaa. Wo ba no nso baa wo hɔ no? Mhm. Hey! Na ɔpɛ sɛ ɔworɔworɔ ne ho nyinaa, na ɔpɛ sɛ. Ɛna mo fie hɔ hɔ ahye. Ɔpɛ sɛ ɔgye ne nsam na ɔgye wo nsam koraa na wɔdwane. Wɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 16 years. Abaayewa a waduru 16, wɔte ne soa hɔ kama na ɔbɛduru mu hɔ no, yɛate dam agu no so. Nti deɛ ma mede no kɔ nti mete hɔ nom ara na meyɛɛ nti me ha na ɔbaeɛ na wɔ me ha na afei deɛ sister bi bi kyerɛɛ me sɛ me nua bɛrima yɛ kɔmfoɔ wɔ ahensan nti saa na ɛteɛ deɛ a mɛkyerɛ wo hɔ na fa no kɔ sɛ ɛyɛ akɔm na ɛpɛ sɛ ne no yɛ adwuma a Obehu na wakyerɛ wo. Ɛna mesi yo mate. Enti na kyerɛ sɛ ɛnyɛ w'ani no nti na wokɔɔ hɔ? Mpakyɛw, daabi. Wode wo ba no rekɔtete akɔm? Mpa, sɛ na menim, me menim yareɛ korɔ a, Yo. ɛhɛn, ɛna ɛma mede no kɔɔeɛ. Nti mede no kɔɔeɛ no, ɛna ɔse o, akwadaa no mpo deɛ ɔno mpo ɛyɛ a na ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ ɛyɛ akɔm na ɛbɛ sɛ yɛne yɛ adwuma no deɛ, ɔno deɛ wɔmpɛ. Sɛ ɛyɛ akɔm deɛ ɔno deɛ ɔno ɔntumi ɔmpɛ. Nti no, mede no kɔɔeɛ, mede akwadaa no kɔɔeɛ no, Ɛnna papa no kyerɛɛ me sɛ, O, sɛ me papa no bisaa me sɛ ɛyɛ akɔm a deɛ a ɔbɛyɛ adwuma na akwadaa no sɛ ɔno deɛ sɛ ɔhwɛ na papa no hwɛ na sɛ ɛyɛ akɔm deɛ ɔno deɛ ɔnyi mfiri ne so ɔmpɛ sɛ ɛyɛ adeɛ bi nso so a ɔno deɛ ɔnhwɛ na ɔnyi mfiri ne so na ɔmpɛ ɛna yɛkɔɔyɛ nti yɛkɔɔyɛ no ampa akwadaa no papa no sɛ ɔbɛtumi ayɛ dɛ asa akwadaa no yare ama me nti ɔkyerɛɛ me nneɛma sɛ mentotɔ mmra ɛna mesuiɛ na mpa mede nneɛma no kɔɔyɛ. Wonyaa sika de kɔɔ he? Me, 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 meyɛ nkakrankakra sei ara na mede sika no maa papa no na papa no totɔɔ nnoɔma no. Ɛna ɔtɔ, ɔtɔ wie na ɔka kyerɛɛ me sɛ wawie nti membra na mekɔeɛ. Mekɔeɛ no ampa nso ɔyɛ maa me. Ɛfiri hɔ bɛpem nnɛ no, yareɛ no mmaa bio. Nti mekɔeɛ, mede akwadaa no kɔeɛ no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ me nso me deɛ no ɔbɛtumi ayɛ ama me. W'ani no? Ɛhɛn, na me, me ba no deɛ no na Ehu yi aka, efisɛ ɔregye me nsam akɔ a, mintumi ntu mmirika ndi n'akyi nkɔkye ne mma. Nti saa na ɛteɛ daa, obedi kan ayɛ akwadaa no deɛ no ama no, na owie a na waba me nso so. Mewɔ na mmom me me deɛ no deɛ, ɔyɛ ma me wie a, ɔbɛgye me kaa baako. Kaa baako no nso so no. Na wokɔ ɔkɔ paake wo kaa wɔ hɔ? Bakyɛ daabi. Wokɔ aseɛyɛ no so no wode motokin anaa wode pragea ne kɔe? Bakyɛ daabi. Na ɛdeɛn na wɔhwɛɛ wɔ ho ɔsɛ ɔbɛgye kaa no? Woka kyerɛ sɛ wowɔ kaa sɛ si fita mu anaa? Bakyɛ daabi. Na deɛ ntia? Mente ase ɔbɛyɛ gifti. Ei, akɔmfoɔ yi bi wɔ akokoduro o. Ɔsɛ ɔbɛgye wo kae. Kaa mono anaa dada? Mono baako. Mono a rɔba wɔ ho. Wode bɛsi hɔ de ɔbɛte w'ani no ama wo. Ah, ɔse wɔyɛ wie a. Wɔyɛ w'ani no wie a. Wɔbɛtɔ kaa. Sese ba a ɛwɔ ɛbɛ yɛbɛpɛ kaa no ho mmoa. Ah, gifti. Yɛkɔpɛ yɛbɛpɛ kaa no ho mmoa. The case is dismissed. Bombocrat, wei yɛ bombocrat, bombocrat, bombocrat. Yɛbɛtɔ kae. Akɔma kɔmfoɔ no. Kɔmfoɔ wei deɛ yɛdi adabraka. Ei! Enti so mpa nkɔmmɔ deɛ afei deɛ deɛ mode aba no no mentɔ kae nkɔsuo ne anti w'ani obi a ɔne haw ɛno nso yɛ sɛ tiefoɔ no original Nigeria nom de ɔm de bɛba ɔm de ho papers ɛbɛba ei ei wiase ni eti wa start a wɔhwɛ wo Menni menni anidasoɔ biara nti mentumi mfa me ho nkɔhyɛ ne nsa. Da bɛn na ɔka kyerɛ wo sɛ fa kaa no bɛsi hɔ ansa na wate w'ani no? Ah, wanka sɛ mefa mmɛsi hɔ o. Ɔse ɔhwɛ me wie na me ho tɔ me wie a, ne wa. Ɛɛ, na nneɛma no nstateɛ sɛ wobɛwie no ne Nyame akyerɛ. Na bi a bɛrima bi ho ahu ne n'ani gye ho no watɔ kaa ma wo. Ɛɛ, Nyame deɛ nso Nyame yɛ. Car type bɛn na ɔka no private anaa taxi. Ne wanka deɛ yɛn sɛ car. Hmm. Deɛ ɔka ne sɛ car. Mm. Car mono. Ah. Batan. Nti yɛn ni abere na kasa ne yɛn tie. Wɔsɛ ɔpɛ car mono anaa car dada. Ɔsɛ car mono baako. Tie sɛ wo kyɛke ho ka na wosɛ ɔde brɛ ama yɛ yɛtua ne bɛyɛ bɛyɛ sɛ million no bɛyɛ sɛ. Pakyɛ kaa no deɛ me me musa bi bu ɔda nti me me ntumi nkyerɛ no. Na nea me no me nso mɛda hunu kaa koro a wopɛ sɛ Peugeot sɛ ɛyi Ovan sɛ Matis Abion deɛ ayi bi na wode kɔ. Wɔsɛ ɔpɛ kaa ketewa na akɛseɛ. Sɛ wanka. Deɛ de yɛ torɔtorɔ anaa taxi. Sɛdeɛ menya taxi kɔma no a. Ah, ɛde nkwanhyia ne yɛahyia ne ne si. Wonya taxi kɔma no a na agya wate ani no ama wo. Batan. Gifti, anifra ɛya. Anifra yadeɛ ɛya. Gifti, Madam. Anifra yadeɛ no ɛɛya. W'ani fra yɛ sɛ na abrabɔ na yɛama wo. Wasere kakra kasa. Ɛyɛ atete ɔho. Oh. Aw. Ɔbaa nka onyi biara nka obetumi ayɛ adwuma hwɛ ne mma. Anifira deɛ ɛnyɛ nipa korɔ na ɔde bɛyɛ obi deɛ bɔ ne tuo kunu ɛ. Gifty, ɛyɛ ɛyɛ why? Mepa Ɔso awie. Ao. Anifira yaa. Gifti. Nti wobɛyɛ a na ɛde wo nam. Na ɔnkɔ sukuu. Adɛn na ɔnkɔ sukuu? Abɛɛmoa a wanya 18 years ɔnkɔ sukuu. Adɛn ntia? Eh? Adɛn na ɔnkɔ sukuu? Wo so tiɛ ne sɛ deɛ nti na ɔnkɔ sukuu? School fees sɛm anaa deɛn? Anaa ɔde wo nam ɔde wo nam seresere? Eh? Gifti? Amen. Ɔde wo nam seresere? Bachan. Kyɛ no nti na ama ne nkɔ sukuu. Ei, na ɔbɛgye w'akyi asraa akɔdi da bɛn? Wo na mabusuafoɔ maame wɛn? Gifti. Aw. Wo maame afiri mu. Na mo ni wo ni nuanom. Ah. Nuanom ni hɔ gifti. Abrabɔ no deɛ maame madam obi mmɔmmɔ obi o. Ɛno nti na yɛpɛ sɛ yɛhu. Na kyerɛ sɛ wo nuanom wɔ hɔ. Wɔn wɔ yi. Wɔn wɔ adwira hɔ. Mo wɔ Amenase. Maame kasagu ɛ ɛ ba tena ase tena ase. Mepa kyɛ gifti wɔ abusuafoɔ wɔ hɔ. Meboa. Ɛna obiara yi n'ani ama wɔn yɛ anuanom mo yɛ sɛn. Kyɛ yɛ mmiɛnsa. Hwan na ɛyɛ panin? Bakyɛ yɛ mmea. Tu nuanom nketewa no mmienu wɔ adwira hɔ. Bakyɛ. Ei, ewiase ni abusua. Baa gifti. Madam. Wo ba yi school no ɔnkɔɔ bi koraa da. Kyɛ na ɔkɔ bi na ɔgyaeɛ. Ɛdii sɛn na ɔduru sɛn na ɔgyaeɛ? Akyɛ nti meyɛ afi. Aberanteɛ bɛtena ase nanso me diagnose wo na business na ano maame yɛ no nso ɛyɛ wo dɛ abaamu wa kitii te sɛ wo ɛkwan wo hwene mu ɛnkɔ sukuu yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Gideon Owusu. Gideon Owusu. Na adɛn na wonkɔ sukuu duru sɛn na wogyaeɛ no? Kyɛ na mekɔ sukuu wɔ Adwira Methodist. Woduru sɛn na wogyae sukuu no? Duru bɛyɛ 12 years. Sukuu no, sukuu no na wogyina sɛn na wogyaeɛ no? Ah, megyae megyae sukuu wɔ class 4. Class 4. Adɛn nti na agyae? Agya nyɛ bia. Na mekɔ saa na mekɔ sukuu na me ne maame nko ara na toilet anaasɛ baabi baabi ɔbɛyɛ biara na obiara mboa no. Nti na waa. Na wo nua baa no baeɛ no ɔno n'adwuma ne sɛn? Me nua baa no deɛ ɔno ɔbaeɛ ɔnyɛ adwuma biara ɔno kura ɔbaeɛ maame de no kɔtoo sukuu mu ɛna ɔno nso ɔkɔfaa bɛrima ne ne nyinsɛn na sukuu no ɔnkɔ bi. Nti ɔno nso abɛwo? Na deɛ ɔdi wo nso w'akyi ne wɔ yi? Bakyɛ deɛ ɔdi m'akyi na meka. Na deɛ ɛna ne yɛse nkɔ akɔmɔ yɛafa no no. Ah, ɔno di m'akyi. Ɔno na ɔno nso sɛ ɔno nso awo yi. Bakyɛ Ɔne ne kunu ne te he? Bakyɛ ɔno ɔwo ɔne tama tama ɔde ɔba ɔte sɛ ɔbɛba ma ɔte sɛ maame wɔ ha sɛ ɔbɛba maame wɔ no ɔbaa na yɛ na Maame, na me ne maame wɔ Kumasi a. Na maame ne me bla baako bi na ɛwɔ Kumasi a. Ɛna me wɔ me wɔ adwuma. Wo bra bɛyi, ɔno nso wo maame ne ba. Aha, ɔfiri yɛfiri fie baako. Nti na ɔno ɔnim Kumasi a. Nti ɔno na ɛde me maame baa Kumasi a na ɔsɔ ne mu kakrakra na me nua no baa. Nti me nua no baeɛ no na me me ne me me mefiri adwira baa me maame hɔ bɛ ɛbaa Kumasi ha ɛna yɛbɛfaa me nua no me ne no kɔɛ nti me ne nana te fie ɛna ɔne yɛwɔ yɛ nana hɔ ɛna ɔmo ara na ɛkɔhu sɛ ɔnyem na ɔne bɛrima no so ɔwa yɛfrɛ no Kobi ɔwɔ adwira hɔnom. Na ɔgye nyinsɛn no. Dabi, bɛrima no deɛ. Wɔn nso anyi nyinsɛn no. Ee, mo nso mo fie hɔ deɛ. Democrat family paa. Ee, gye sɛ wɔn nso papa anyi wo. Tu papa no ɔno nso ɔwɔ yi. Papa no ayɛ nso kurom. Wonim no? Mewo ɔmo wo me a me ketekete deɛ ma hu ne da. Eti sɛ sɛ wo no, eti wobɛdi wo maame akyi akɔsi da bɛn? Wonya w'adwene sɛ wobɛsua adwuma. Bra. Wonyɛɛ w'adwen. Wonya adwuma a wobɛsua. Yɛsrɛ awɛfoɔ ne atiefoɔ. Adwuma bɛn na nka wopɛ? Sliding doors. Ka wopɛ sɛ osua sliding doors no bi. Yɛsrɛ awɛfoɔ ne atiefoɔ mommoa yɛn na yɛmfa yɛn bɛn nto adwuma mu. Na ɛyɛ dɛn a maame yi wɔbɛdidi? Na ɔntumi nni ne maame akyi ara nsrɛsrɛ ara mmɛdane korɔmfoɔ worɔ birintuiɛ so. Nti mo a mohwɛ yɛ aburokyefoɔ Ghanafoɔ, obi a ɔwɔ mmoa a yɛde akora bɛto adwuma mu na yɛhwɛ ne maame no nso hospital bi yɛnkɔhwɛ bi a ne nyame ayɛ. Yɛsrɛ mo lɔya mpɔnsa bɛdi akɔnɔ, mommɛsɔ yɛ mu na onyame bɛyɛ.